Hey, no. Amunima. I want it. Nana no matter manaso. Jakram lesi. Ebiaka. Ebu ehia kumanana. We dey say dey bia fefefe. Ebia honem tua. O dia wo. Wa no. Tam so hwe. Mina mama tete. Ani. Si free mama me so mpere mo sani free man twempra ba. Amunima, asembi no aboso sei. Sa. Ejadem, oso ante ase. Hey. What say? Oso ante ase. Ma me na kantama wiabo agusu se he. Otwini mu ne betene penya de so obetia. Obetia ase. Boy me sere kwa eye me de papa. Na baka na won kan tem me se eye me de papa. Amunima ne so kan sa wan kan yi. Se di san wutina man kan yi. Na obi amani hunu pa ne nti wo bo ho sire heheze. Amani hunu. Da bia do refi ho na. Mimi frema ni si machi no ka so fa ne bete. Na ntwie epodua nka ne to. Na konfo. Ewi ase on ekosi ya na asa besi. Osan no matwia osan ni frema ne ka. Obetwiem ka, atwiem ka de oni wo de aka. Ya dia. Dia no me. Anya no me aye ma adwe na me kire. Ene se wodo anu kana nana no muso masiesie nhira ene no me nyina wo yetetere maso de ebeka no no mbeye na asi abonten ha ahonhom etwam wo dome de se ne na wo pese ye ho adala yo so agona media na amoni manyesa na manyesa fa bone iche wate se wa anwe no hunu mpo wasi wachi a enya asi ewie na de bone ache kakra se de wusi we nim se bone fa free na no madwuma nya madwuma se wo ma ho kwan na eye adwuma da bi na no de ye bone free ye me ye nipa metim fo bi bone free no odi sie wo se mitwa amoni manse bi wo ha otwum wo twi ko akire dodo enya ade sa me yonku anti se pa do me ne sa nse kan na ntina na aka ato fa me ho se be kam tira kam na nto amamani abo am na kowra terimo eho fa me ho chese nsamfo eno mi no mudi kire me no nsamfo no se ni free man o mudi kire me no etia me de pa me de na menyi ni se maame no ayi bisa no maame na de maame na ya de papa ofu anu so me yire ni so pampe ati yenya ade sa aya tu yonko ne fo ayo ho obi a yonko na ma odi nsamfo a wutime ma na adwen mafie nka bi bintu na adwen ye ka na ka so ka ho ye na be ye obi afra ka se grofo ne ba no afofo ne ba o ba je wodi eti ya tu ne fo te se amoni ma se nyo ne nam se mi tu ne fo pa se mi tu ne fo boni se wunim e so hu me kasa imu ne se de mi ye kire se futu pa na me de ma no enti mi tu ne futu boni enti nka ma betena ha abe yesi ya fa asem che yenyina yi kuruma fo sa asem to na se si aso se yi wewu ana di bi ato na enti betimi nya kwan akode ye wo ko de abekwa akoma ache da bi nya ho so sai fom kwan no yire ne ho wu medi fufu brani bia me kan wo fo turu ka pa ne kuruma ama na ni adwene ko bi papa bi me ja bia so di a kire wo yesu kan wa mam kon do aboa yesu kan so kon do nkuruma nketu e bi guso wa she wo sa ni de onye wo kra Atakra! Oh, I can't wait. It's not sad. Oh, who you know, Bema, we are the account of the Biame. Maybe I know, maybe I know. Messicano. Mashisha, me who be a major. I can't wow, yeah, you man who be out. You will be a major to come with a factory. Oh, because I'm a pebble. Miss Rona, Mr. Factory, made you too my phone. You so from Ben or from wow. Nanim. Takra. Some when him say hi bye. Pani bedi. Send the Obian. Mean she say, I'm near Japan. Yeah, I can't make a crab in us. A song. Sikanika crab menian. He come in chill. Now I'm so many a cobo membra. Some call cuckoo na mayo. A brobel fool na my nam dia bomb bra. Men sant and yes, she dear you. Miniano. I dear betchina my more man yet. Now some menace now man can't show because it be a. My young friend, so it is a boy money. It's not there too anymore. But I say, me cram the next one. When the bench chef for when the bench chef was at an abuse. Atakra. Now what day? I want to be going to Chicago. No, no, Cherry, she may know be a me quackosrana, sir. Atakra, so we are my way me home. Any party. There's so two batana or coach. Me no come with you only do so, mammy Tiasi. Now, mammy Tiasi and don't copy mammy caca. Oh, on the way, no way, on cardio, no way. Oh, mammy, no way.
kura ho yemi ho na sisi me ne dai wo ba bi odu wanyini o se me ye adwumade na me de hwe no aso atakura o sa se ma wo kan wa kan bo ahofo ba bi e wodi wanyini dia wo se wo mu a wo twe wani kɔhwɛ no aye dia wo kan wo mu die do kan wo mu die me we no so mele no so na me je hyehyɛ fofora me bo hwia akɔhwɛ no maba wa emfie num ne emfie nsia chi ai na wo ba ne dai so no so nim se me wa me di pa mat me die na maka kyerɛ no mekɔ me no so ya mekɔ why mekɔ jam mekɔ ne ja ebia mekɔ na mekɔ ya mekuru mu die eyi ya nyama mekɔ yi ama me na wo ba betena han mo bɔ na wo ba kokora wie no a wo ti abɔ hɔ kana da tsu behu no se me ye adwuma na wo ye adwuma kɔ wonchi na wo siesie wonchi ha nye okrom wo ti obi krom na wo tie na wo nya sika na wo di ne ha na wo mfa bia nkɔ fia nkɔ bɔbra wo ba kokora oni fa na wo betena tabi wo sika me nya me ni nyina wo edi bi sie wo di bi sie a ye kan wo koda na tim na wo a eja pɔne ne microphone ne befa ndi me de me tuufo takura me nsel ye me kan wo ye badwene ba takura dwendwene why Yesu nyanko Yesu akwantumu nsemi ye ban ye nya bibi pa bi a na afia ye kwa ne ye kan seni Yesu abrabunye nia obran ya boa so ye una no ejo nya ni mi sumi frewo mareti Any radio, any that's reading, any radio, any Papa. Nina, Papa. Don't you your dear? to me move the door. Papa, my few. What you me want to do? What did you make Tina? Me, There wasn't say by Reno. no way, dear. Papa, and I don't mind. Me there no so do be coming home. Na so binya wanya de. Isa se wuni kwayi imu ehu. Na wonko a wonne musa me hunu me ye machine. Ala no bi na eba. Papa, me nkwa na me nam. Kwaya ya fa musa, me nsoro bibia o. Papa. Me se kwayi mu de wa fa mu afa. Na so panyika se mi se kwaya wonsuru mu no. Emu aboa ene chiwe. Me so binya. Me bre pa sana ni nyawo. Ntina wo de tu benya no. Abribia bebe fie bia no tumenkra. Sempu ntime mi hia okwan a me ma me mrantie no aba bi hia o. Temi mu biem. Omo e fedodo. Papa. Oso am ho ye. So ahwe me ye, obi afio, wo mu nyina ho ye. Papa ya brefi. Nokwase ni se wotwa homa na entwea na bibi so mu. Eja kua ya nya de tete mi. Entimi wa no mo a e se de movie pepepe. Wa be de misrewo. Anka mi bibi kakra bi de aboma no so. Nso wa bayi de Papa enkasa. Me bokonkon wa bra me wo ba wo ho. Ye aduane no ma me. Enkasa. O he fedodo. Papa so wa efe. Ye dia ka ni. Me hu wi kra de. Eba. Sidi eni na tumi o. Brenya. Papa. No, me da mo se. Mo gina me coming sa. Ago. Atakura, Ajapon. ibu. Bemena. Maha. Atakura, Ajapon. we miana me frɛ oja. Isi me bema ni wa. Me srɛ o me suma o. Kwa na afo ba bia me fo ni eja bon ponje ne bohye no. Efidi ne me sumu ho no. Ko fe fidi no su na hwe so obinya kranti bia bremi a. Me fa mon kwan. Ajapon sha ama de kankana bre. Ai. Na se no kankane na de bremi. Na kankane ni akranti ese. Baja sound. Ensan be suma me si komi fidi so ko hwe so obinya kranti bia bremi a. Ensan bi se eni hwen. Ha? Ajapon bacha facha ma nyina ho. Ma eme. Bacha ani
Mbacho ana ka menye kankane no kwa na ma de akante ablo. Oji kankane na ko di akante abrem. Na me se kankane nkwan ho na me se me pa akante nkwan edi. Ha? Me ka chiro, me mpa akura boni sem. Ko fidie no so na ko yeso benya akante abrem a na me kankane nkwan no se yira. Me bona se nam no ba kukura afiri mu a me mpini wo. Ka ko fabra ka o. Nkura boni me pe akante nkwan o jo se kankane na me ni akante enam ne se. Kan wo kan enche. Odie mu ye so mo na. Benya. Papa. Me giri se wo ho Papa. Boni bi eni ho. Me ho ye pa. Me ho si ya ne mani agi. Papa. Isa so ho ofe no. Efire ni mu na asa akwa ni mu. Me papa, wo jimi ho. There be many ji ho. Many so ye me doba. So ye me do papa. Me da. Me bi sa kwa so kakra. Papa, e kwa so asem bi eni ho. Boni bi eni ho. So ni se me ne me so ade. Eja afuo ye ya hwi ni ho. Na me ma feel. Ni ho nso achi. I was ambassador me papa. Enti me ba ni nsram. Oh, me doba. Me da So chiao, I brefi. Me jene so na me be fie do. Emre pemu no. Me da si se wakai se oba pa obabi na oba be hwe no. Obra na ye bo no sa na ye bo no. E o se ho no ma no oba wachi na oba hwe se ni ifi etie. Si fi nya na yin sisi. Oba tu papa no ma me so di ku adwuma na me gusu a me ye. Ade kira me fa me dadie na me kwa haban mu a me ma ni sapan da. Eno ana na edikiti ye. Timi da si so wakai se papa obabi na oba be hwe me. Ada mi wuru me da. Papa, unyangu ye. Aka, pa cho unyangu ye. Ewudi obi abi we ko ni pa bra bon. Papa, ni nke kan wa sem sese ya. Na no munyi wu fi me so. Papa. Asem bi ha me kaka. Na mpese me no susu. Ale. Papa, se da me ba ya mba tu se wo sheja ho. Wo sinsen ba yewe. Wo ye jayi na eyi ko we musie ko wani na wo posa. Papa. Ewo musa wo fi akwani we na aba na ye nyanza enyenyi papa po baby hwem ne po baby na ka ho wa hase so anye bia oba ne besinsen ba yire obeya duane wo fi aba mu ba obenya bi edi papa me betu se ya aya na mani agiu na ehon ko ade aya na ha me kakra Binya me dasi se wo dwene wo semi ho mani aso pa na binya obera me bo no siya na me pe no Imu senka obaby ka me ho a me bra ne betimi etumpon nenso media no siya na me pe no se be peduasa enye emanyina na enye nenso obaby wo na se abutire uko ware no na wafanya nsa anto ho a ebie ne bibie wo ho nti ana se nipa no oba bibu odama wo so nyenya di opiwi a won ye ne na mesu nti na won kwakwa yitia etimi die obra na me bo no a me nware ye no Mpese obaby abebe mabra bom na obetietie me na ebe no nusu nti na mewu akona nanu nche wa abra mo mfrɛ me ti penisi ya abrinya Papa asama wo kan de asa bibi wo na wo de sie mi wo kasa no wo se ema ni bi enti akire se nyo mu nyina enti hwehwem papa hwehwem benya ne oye papa brinya papa no die ebi ho na so me pese me bɔ me bra sie ye Niko fo bebia na eme namno nusu nti me mehia makwanhie wu Papa bibi wo ha wo de asie mi amami ho Bedoba if we say me no nyina ye tena fia de tu kwan ko so am ntin me fa bibia nsie wuda na me fa bibia nso nsie wuda oba bonefo wo tin wudini a okura nkrante a odi twa ha etwa ha se me akofa sa oba bi sa na be nam ne so na me nyuma nyina be ba sa na de ma brɛ mi mojani a me nya no be je firi mi nsa no be se kumi de se me tena se ankeye ene ma nware na se me am tena se na me no ma aduane me no ma ntohuru na me ye ma aduane a masum badwume me ware e me nu me ho me ware e ma me nkwa e me yetie wasasi so em de na de me yesa de no timase e bra na me boni si ya no e penisa Papa me nkwa me ware no bi meje me nkwa Papa me menjindi bibi wo ha ma me bi na me fa mo me ntoma no ka kire me nyansa bia o se me ma obia me di bia ma bibia no ma me di si o bibia ni ho no me doba ye aduane no emi Papa me nya bi ni na wonsa no aduane me nya bi di ache
Me wa mi nkuwa o. Papa. Na mi hubu ti anim na emu si ekomani. Eno na ade anyia beduse. Ite na de no a. Na mi sumi. Papa me no. Me se nam no we. Japan me chin fidie ni mu akwa anafo ho. Me firi atifi ho. Ananti akwa anafo. Japan. Kwanu tum wo trofo. Wo bo fe wo trofo papa. Enu ati me suma wanya no ni bi. Ena da no so wanya bi. Ena so wanya bi. Ada wakwa juro sa. Japan makwa refidie ni so. Wọ́n sẹ́ òhòrò so ọ̀túnfò bí ọ̀kasá náà òhòrò so wo mpẹ́ brẹ́ kura o wí ẹ̀ka samoa kẹbẹ́ bíyà nam ní bu obi ànkó bí nyẹ́ bi di abẹ́rẹ́ mi wọ́n sẹ́ mpẹ́ brẹ́ di oní máa ní bẹ̀fà náà pọ̀jẹ́ asamoa nkwa pẹ́ nam ní bi di abẹ́rẹ́ mi ètí nkranteɛ efidie ẹ̀mẹ́ tumi náà wọ́n nyẹ́ kranteɛ wọ bíyà mu. Japan ma nyẹ́ bi. Fúrọ́ wọn kàn kúrẹ́ mi ti wọn yà paa o mpẹ́ brẹ́ náà wọ́n di ẹ̀wọ́ fàtí yà abọ́ ọ̀bẹ̀rẹ̀ ebi du bẹ̀rẹ̀ bẹ́ sẹ́rẹ́ ni wadi o kàn wọ̀ hwẹ́ ni mu. Japan. Se fidie bia me kwa menya na me bi ba. De bi onya Benedict na di wonya bia fama. Papa. Binya. Dem na hwemani. Papa. Binya. Ana de metu ka wa kire wo se. Binya me do ba me nchen. Onko park and table na me fa nya nkwa na sankwa papa nsa na ofiri me nchen akọ no. Kwadwefo obayos wo anya nam ni bi. Papa. Emu so me abanti kasasa. Papa me de nya akrante ni na ma wo hwe na me ma kotete atosode amede baba yin apotonsu. So ni san na mani je ho. Na so wo ye kwadwefo asamo na me suma na nkwanya bi di abrɛ me. De onu ma ne befadi. Wo nhwe animu. Papa. Ala na wasusu no makasa. Nso mo nya nkora. Pacho. Utiri ene me do ba wadna no atum. Ka we den ka me chiw anim sa ma de ni so de be firi anmako. Wo nhwe animu wo benti no wo ye sa no. Firi ni so ko. Flago. Ane Japan wada ma se de odoba yake ne ka o mane no so nanka na di bi. Ya ban be bo anu so. Be be bo anu so. Wa ko sira ntwuma ya ma na ko sira ka du. Flago no wa. Mami ga mi ka mi ntia no. Se we nyi bibi atesi. Ye funu kwa no de na on pebre ba ko se kura sa bo flawi. Asem na misuma na nka wanya bi di abre mi. Na botre unu mo ana wa ha. Na nipa so de mu gwa ho. Pacho. Ukasa si ya na makoma atomi yema. Se ya na nya bi. Fiji su mami. Obi jana se ni no bibiri na minya bi. Da fa kodi. Ye funu kwa ni hia. Bi ga yen ntemo na papa, je fi dan meka. Atabra. Ene ha wo muna wo baze de nzu beto ya sema je benesi. Asamwa. Aja po ofisi ya mofra manana. Pona wonu ni kasa sa. Debre baby adu enya mofra sa o. Ade ntina wo so ye sa. Ade waye ode. Kasa manim sabi. Sade abofra afi na mewia no. Wasoma se me ko pa kan tem na o. Na afa ye aduane ma baba. Ne manya kan te ne bia. Aja po emuna yakum. Wanti ase se manya kan te ne bi. Na confidie ne so nyina. Ma confidie ne so nyina. Kasa de manim ye fom. Kwansin na baba ne bae. A okuta na to so de nkwansusu ankontumle. Ana obisa na papa se papa de asem. Ana ja pon chiri no mo chiri ma so papa me kra nye akate nkwa na me padi o. Na me de apotunsu ya de se ma ko pe ho akade. Se nya ne ban ne ba no beka bi mam ya. Na se wakasa manim sa akwa. Atakwa we. Eja ponye ne na obenimu. Sebe ne mfie no ekọ na nim. Na se eja pon ne wo kasa na odi wanimu yi afomwa. Eja pon wo hu se ne mane ye. Sebe ye papa ne no.
obetimi ne yakasa sɛ de nye yetipe no no enti du ba bia asamoyi du ba bia wo hu sɛ de bisi ne ma adi nkita ho de ni ni sɛ yene na yɛ adwuma yene yɛ som no ayɛ adwuma ono so tua yɛka enti me hu ni sɛ ono kasa na ono wankasa yi bia sɛ ohun sɛ de ositie ni papa ya oyɛ me nim no enti me fa na asɛm bi no anya asɛm we anya asɛm bi ɛsɛ ma obufu na ofi wo ba obufu sɛ de me kwa me sɛ bia ba kasa so wa pam kora sɛ kɔ na we de sɛ nya asɛm bia tiwanim na me de na we asɛm ndu we anti na wo ba na me bodin atakata kora wo mfi ni e we sa ahomti oh man du ba bia ahomti le ma de ye pa pampam ni e hye okomu de ti na de bia meka no wo ye na wo nya tika ma de bi sie da chi bi na so wati megina se brane na wo so afa mkofo na wo so koko no mo so hwe ma na wo so wati me aka obo so asema kire wo na de bia meka no so ati ase na na se ni baba ikra ni no so kan ko ma na kwa ba odi na se oho so de obeti ma ko sa ana ho so se munche na so wa ka o se no ho fe o e kama asema yeke afọ ba no ho fa mo kwai ata kwa so to de bia na wonti ase no wo nyini mo ya me hunye ma bi ye waka baba ye hu asem sa ana me se me nim no wo se no ho ofe ana me ka de waka na me ka bi na wo zu me maka asem bone koi baba na se ko o de ko beti ma ko sa ne ho de muntwe enya ye nkoi so ko ja me nko na wo so ya na me ka me aka ma ko ja wo ana me se me nko ho na me firi ba me ba me de abufuo ne ba ye me de masa ko obi enya hwie se ma ba foforo me nim no asamoyi omono ba cho beti ta ko de wo ye de wo ya mama dwene bibi o ka wo nua ne me na me se ko ja me ba bi a we nkanya asem omono ba bi a me ba no ye pam me ye de agu me so me san ko bio ati o le on ko amati das anya se me nko ti de me kan na so dwene mu se nua ba bi a me firi ba na ya pam me sisi a me san ko bio o le waka amati ni yana aduane bi ni edidi ya eyu to mu amere se metimi akoma nko ase we de anya yi bia wo na waka na kom de ene ho ade bi wo metiri na mpese me hu no we anya eyi e men kene na se de Hey, mommy. Prima, Miss Kana, what kind you say? Prima, Mommy. oh, it's a good one to say. I don't fear the dear passes here, mamma said. If I've been told to my fiasco, I've been told to my mom. So, because the job was actually dear, I bought her home. What was a mamma in pool? And yes, someone there moved. Share mammy. She inquire, yes, sir. Hey, mommy. Mammy, to the wee ain't a babu. Mammy, to the wee ain't a year. Prima, Ah? you know me, I ain't. I dear wee, mammy, miss me pet. Mammy, I did. I dear wee, who dear wee yo. You know me, who you And yes, sir, that would be one secret, my journey out. Now, someone only me in my wallet. Hey, because of first lunch to me, as I'm not to me, Asama akura yi ka fu e wo ne de yin. not your work here anything. Sapanyinu ma wadwene yaketo a akura de yin che ho na akura ne tufo. Mira, Meme ura makasi we nwa sima ka kira wo se da. E na wo sha akura de na ma asamoa. E no wa kire mu no se wa hwe ni ya asamoa no wa ba wa no. Wo se nsamfo. Ba bia wo to makọ no me mpe. Ye gitire nsa di. Jammy pe mammy. Ja ne pe ma no. tell me your wine. Oh, back on so what dear no. Hey. Wa hwe ni ye wa hu. Na dabi se si wa we ti just say wo. The DJ na beti. So hina ade ba twinso abegum no na enso anum. Ana kwa o fa boto na ade gusu na dum. Ti bedum no. Wafa nwa kwan. Ai. Ada na be hu so na wa ne ana me na me wa. He ye de wo ye na. De be bo aro. Sisa agina ye no. Me na magi witinsa. Ye wo mpa me nye da. Because e gana si aba. Hey. What kind of papa was so to the war? She, oh, send mammy, please call your mammy. As someone who's cow war. What country one is guys when ya? Me pass over show me coming on. Did you have a petty? We bet him with Lama, we don't do. War, your watch.